osro efia sasiase bonsiase tumi ni naso ayin fumu yire odom merema juda bujata pimpi ma wo fefo eni munyamfo odom merema e ba o ma dia ma wo le so ayeye fata entonto fata onko wo dia che ajini fo ina ka amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ya da twede ampo Nyankopon ase anadwen so ama won kan se en sorry ne ni pejam. Ya peja Awurade se oba bibia wo bia. Program ni no kwasem se aba abagini pampempem. Ama bebre hu atọ mo. Obonefo no nche wo ma na osane Awurade sane ne mafiri mo. Na ni nyina ne se Awurade nipa sonko bia wode na ma ya wieye bre mo. Sa okenkan Bible na ebre bia ni odifo Awurade yini mo man na Awurade akọ ode na bra wo CEDAR awaso de edi twam wo ba bia hallelujah na odifo onye odifo ya abefo mekane se oti ase esense awieye bre mo no obetia na obi asole sesei ba papa ya Awurade de na ya juma emfinhia de onunum na ekwe ento odifo apane tofoma ohuru Awurade kasa ote hallelujah amen enje brain mu sa wote se obi frɛ ayale se koso nyame yense nkyɛn woni pa brabo ma na ko obi o ma no ho kwan se Awurade mfa ne nya adwuma na na nwumre odifo no wadam ha nyame nipa no wadam ha se Awurade mfa no so anya adwuma emfa mo na Awurade de hintasem ma no na asem so mfa mrew enti ebre jebre na tena se ebre yebekọ ya papa nkyɛn ne ama na kwa aba eye papa Bishop Albert Saki Kwapon Bishop ani de kwa so o manyina mu akwa aba eba fidie so asofo mejo so awura amen nyame shira wo na enanwumre mopom so tesen Bishop nyame adom ya ho ya pa eda otufo Nyankopon asese na otwe nso so enaye yawo that's right enaye eda otufo nyame ase amen enye ni penyina na anya ne sene a Awurade de adom ye ma memfa sa akwanya isuna menchia SOMPA TV ahwefo ne SOMPA radio etiefo ne won so ne ya somo Facebook no so ya ma munyina jo ye nim se Awurade adom te munyina ma hoye na enkanka CEDAR our ahwefo ne CEDAR our etiefo ya de dwumadie ba eye SOMPA TV dodo no na ode ye som osai wo mre ne wona daage obu onpo na odan tem anso asese one CEDAR our enhia nwie ya enye osom kase na enye ade a obeda ebe so esai won sabi won data sahodo na one ye som ewo eye television ne radio no so nyame nhyira mo pi amino sabra dia menya du so pe na no nipa ya friend se Peter nipa ye ya afo susu se ka obenya bibia firi won nchen anso di asam ena oka kire won o se sika ne dwetɛ de enya de ebenya bia ye den ama wo na emom ye kurade bia ye de mamo ye hintase yes Lord God bless you Bishop eno de de mamo a eso che sika ne dwetɛ yes o eno ne edin a ye friend say Yesu Jesus ena ya ba fidie so say ye de Onyankopon hintasam ebrahwefo ne etifo enti ye ba say ya mese fafon na fra hunua bi wadanfo bi oba bi wabusuani bi say onyame akwa na nyame asoma no no one ni team na abe fiduam ha that's right one ni crew ni nyina behia God bless you na mo behia se onyame nam won so edwiri nkonua ebubu impotwere amen onam no so edi ehinta sama edi oje ebre nipa na momu pi mo se mo memre da no from anopa no nsia ne fo to da donhwere miensa ene edi bo adanse manipa ma hu se onyame oye adwuma tete bremo no ogusu a oye adwuma enti wo a wo hwame a wutie me no wo haw no
so eso chen onyankopon ana se onyame ye bi ama nipa ni bidie a and ye wo hwe me a o tie me no o so nyame betimi aya wo de no ama na abo so no tin ye ba fidie so ye de ememene da so bo dance e ma nyame ba eye memene da be ye bo no nsia ne fa anopa ekosi anopa no nkura na se no ndu a fa TV no to SOMPA fro ba bi no fanto na ka kire ne se onyankopon be ye amen sa so na kwase da anopa no nsia kosi no nsia ne fa on sentie na du no nsia kosi no nsia ne fa obeti adanse a edie adanse se onyankopon na oye adwuma tete bremu no Abraham ne Isaac ne Jacob mu nyankopon no de otoma na maya janum diye de ode won fa esre so kwan finhia pole aduanan ya won ho ama asem no sa onyankopon no da so te ho a oye na nwanwa amen yes de hia ne se obaje urade edi yesu se samu chidia obehu nanum onyam ene urade num onyam bi wura fie ho amen ewura wo dwuma mu ho amen eto ma no so amen eto wo ware no so amen eto wo hyebre no so amen hallelujah amen ya ba fidie nso so ya bietum se toda ubi a nyame nam CEDAR awaye so aye bibia ma no onfra no ni adanse adanse ni de pi obu ose me wa dance me frempo a mentime nya dan awuram e ba sa normal na di kan de toss was screen no so no e ya fa wa dance ni ya voice note na send to ho na me pam ya be boss so e de ahia foforo nkwa ya ba wa WhatsApp no me di kan de toss mi ni nyina ya ba fidie so nyame ma enti na ye bai medical culture say enya solinti na enya doctrine ti na adenti na yesa ye mre fida juada ekosi eda efiada na yasa ye mbre don hwere baako asa tie nyame mane o ma bompai wo radio so nyame nsoma wa ontimi nya sa adwumadie ni nyina ne se owo no doso dodo yade no doso dodo amane no doso dodo ene nyame ma entimi ni o mo bre so aba asofo nyame ahye ye bo se ore mpaw yen na ore nyaaw yen anso kamia se ne nyame paw nyama eno wura nyame asafo ahodo mu a yare ni ohaw no doso dodo ne nyina ne se ya po nyame asem na bible se onyame asem na oni power poi na won kwan no e wo hemfa enti bosome bia ye yinsemfo abaako ne nyankopon ma e bobo ho na wo de ato wankasa wa barabo ye bobo tresem no na wo de ato wa barabo ho se so wo a wo hwe me a wo tie me enne ewiye bremu asode ne de ye be ko aso nyame asem no ye mfa nya adwuma ena de ba kwa bronsam ye na ewiye bremu no se bronsam ayi osoro ahinie na afri nipa matim wayi owu afri nipa tim wayi ohawa etoto nipa ena ode ajapade awura nipa tim sika enti nipa adwene na nyina ye ajapade ni sika so ye bre so na ye ntimi ni ye bre so aba amafo na asifie abiebie companies be da o ma wu aja no hokọ ena obete na car accident o beti na bridge na bi esi o beti na san bi asa nipa safo ni nyina so ye njapade o ma wu aja no ye hwe ages no ye hwe mfie na nipa na di na hwe yade aka nipa good time hospitals yade aka nipa good time a nipa ko a enko enu nti na ya ba fidie so enti fro bi na obi so fro bi se nyame akwa no oba se ne be ya botanti nyame de wa ba asase wesu no botan no bebem na watimi asom nyankopon na kristo pie na num nyama na se wuwu a wanya konta papa bi akobu akere urade na wanya home e de ama okra se ne Abraham wanya home ama okra Lazarus wanya home ama okra no wonso watimi anya ahome ama okra bosomi nyina ya ba fidie so asama ya de bra ne se ehefa na ye janom nyankopon no wo where is the God of our fathers
asofo nyame ahye ye bo se korem paw yen ore nyawo ye anse na ko ba se enti boso me bia ye yinsemfu abaako na ya bobo hu na boso me nsemfu a ye yi a ye bobo hu nyina ye God character and anger onyankopon su ene ne ban ene ne bufu na de ye bobo su ni nyina de ye ka nyame bufu nuama be na nyame maya nyame bufu ba won so na nipa ben so na nyame dowon a nyankopon ne won nante a nyame bufu no e ba won so na nyame bufu no ba won so no ewie won sei asafo ebia nene da edikan a amanfo ne ye ensom enti mepese asafo no be kai ahwefo na tiefo obi e wona nyame dowo no ne omokọ nyame bufu e ba won so de to won enti asafo abanase Reverend Thomas Abanase obeka baako na Emmanuel J ewi ana safo set mensa so ede baako aba na mpanyimfo no so taachira omo so omo tubo ba park no so de some omo kagu achira nyame hira ye mpanyimfo no mo bochi dom de ya nkode intentem osofo Bishop ade na akopa eye mi hu ye Israel ma nyame ka chon so odo mo kobo sha asase so na nipa dodo a odi Mose di wonanim na Israel fo ko nwinwi e wo be poso na nsema o mo kan se empokra sera no so na omo wo no enka omo wo Misrim mpa nka omo benya adamra abedam na Mose do mo basere so ni Yankopon so obekunkom do mo funu agugu sere so na Bible si nyame abufuo ba won so na opai form ma nipa mpempem ewuda no enso na awrade na na ka so ode wo mo kọ bo hye na asase no so timi nso Yankopon se de bufu a obra wanwinwa eyade a ehu pa enti dia na oka kira ahwefo na tiefo efesa amrekosi safi bekwawi no kwasem se Bishop enu na wo kire ye se etwa se nipa ba bi awrade de waduru bia no o kan na de ho asedama no ni kwa so onwinwi na bo nyame sobo enti so wo hwe ya menwinwi ne mo nyame sobo obi kura di Yankopon atam na komam na awrade hu yamobo amen asofo Emmanuel Jesus so yo Bishop awrade Yankopon enhyirawo na wa asemi a odi aba eye bra bia o water bre o mo fele gas o mo so o mo hwe pa na wasisi da hodi e we sure say so o sida na wan ko heaven dia ene na won so wo ho wasi Yankopon nhyira pa Bible say na ye no wada no wa say ya o that no wa can say ya e dey to da monfo say ena sofo na mo nka kwaji se no wa can 120 years na ya me bisa hwefo na tiefo say eye enam ye gya no mo ne mo ma no ti fie from adwada o that's right ko si say kwesi ada na amofo bedi na sen e wa sofo na ase obo okra na asoro ye service na 2 hours ebi omo ye first second service me chia asofo nyina Yankopon hira asofo nyina wo na wa oni omo wo fi nyina hwe ntade a wo ma e hihye piepie abonte ne nnwuma hodo a o mai bo ene o ma nyina ye omo Sulemani ememe nyina dane ma o e bobobo wasomade mo ye omo ti nyina oso dia na o kan fio asamba badabio asofo oso kabanya sa ya friends me nkwa me hu be ye oso bakakra ka atoa menua sofo abande so ne se ye hwe Moses ne nua epani Miriam ene Elon Bible say na Yankopon ahya to say mo bi anko wale onanani na enso Moses o nyame somfo ekofa oba o ye Ethiopia neighbor ne nua ba Miriam eko kan Yankopon say adenti ana woko kasa munwinwi tia Moses na mo kasa tia Moses Bible say hwa na Moses nua pani Miriam a woye nwumtuni no wada ne kwata na je se mfa won say wo unua o wo ukunu wo yire wo papa se nyame na afre no nko a eni kwan so onwinwi tia no de ye no efri Yankopon no a enim eni kwan so kasa tia no enti a we ni afutu semo a me de ma atiefo eni ahwefo amen unkwa hu be hi so for sense mensa so fa kakra be yasa Bishop erade Yankopon onhira opi ewo exercise a wode ma adasa ene ewiase nyina na watwi ene bosome mu nyina ne bosome atwam woni ye kasa afa Onyankopon abufuo ene Onyankopon esuban eso
na yehu ni se abrante bi a na Awurade Nyankopɔn edo no bebre a ye friend Adam a ne yere ene Eve ana se Hawa e wo Garden of Eden ho no Eden trom ho no Onyankopɔn e de ho nyina ahye wonsa na wo ye Onyankopɔn adamfo Bible na de wo ho adanse yesa edina Nyankopɔn e ba besra wo na abre ne abre nyina na Onyankopɔn ka kire won se edua ba ko esi ase yi nko ade e ma mo fa mo nyeden mo nsa enka na se mo de mo nsa ka asem beto mo na wo mo antie ekodi aboa bi anase papa bi e friend wo achi ekodi da chi ema Onyankopɔn ado a no wode do ye Adam ene ne yere e wo turo mu ho no odo no Onyankopɔn eyi firi won so ema Onyankopɔn sa apam wo mo den efiri turo no mo ema enkwa bi a de Onyankopɔn sa abo ho ban sese wa mo ho ban a anhwe anama sa den afa akiri enti ne ye ka kire ahwefo ne atiefo enyina ne se Onyankopɔn edi bibi ma wo a embra ene nhyehyeye den e wo ho enti hwe se Onyankopɔn embra ene ne nhyehyeye a ye na asem no wo bedi so na wo de be ye adwuma pepepe se de ye papa e kire ye e wa afidie ni so na Onyankopɔn anya den ampamo emfiri na saase so Awurade enhyira bishop member asamo kana no ohio wa wi anya me ba pam wa firi na asase no nya wo de o asase no wo wura yes enti wedi adanse se yen a yemfa nyame asem anya adwuma na yetie nipa dodo no asese social media TikTok no mo na nipa e de bo wan bra ene nipa yi Bible na e den go back to the Bible yes and konkofa tresem no that's right nyame nshira obibi asofo nyame nshira mo eye team ni nyina Nyankopɔn nyamo kase amen hallelujah amen na ena ye toaso wo nuama ede Nyankopɔn abufuo ba na ka ba bibia ye duru eye atuante sene Korea to atua according to Numbers chapter 16 verse 1 to 33 na ne me pese me fa sa akwanya so na me fa mo ahwefo na etifo kakra wo honfam okay asofo sure yes Nyankopɔn ye ho na ya som no nyina ya som no honhom enu no kurem ene se ya som a ya som nyina ya honam okay honam som na yeso mama yanko Facebook no so answer na enne Frobi say na nsama ba na no so ehye no she anti no nya krado o mie na fidie nu na yentie nyame asem yo Facebook for no so omugu so papa Felicia Watma ejina so Alice Amwatin ejina so Mavis Opoku enso ehwe Nestina Ibrahim ehwe yen Patience Sampali UK ohwe yen Lily Opon Mary the Rose upon David Ochere Gladys Kofi Owusu Dina Asare Matilda Ajema and Joe Christian omunyina aguso omohwe anwumre ya Felicia Nchiwanso waso Marilyn Ayeyin so waso ena Ruth Asamoah enso waso Philomena Dua enso Noble Quenhamdi enso ewaso ena Maame Sewa ewaso Maame we yase owade share market yase se do osi boldin wo ho na ano den nti nyame enhira no pa aha but also for certain so yo Mavis Opoku a champion Rachel also was so Georgina Ayambri Nana Jesiwa Patience Apasana Ba Esu Ejina so Victoria Enchiwa Ensu Ejina so Alice Blessing Ensu Ejina so Ernestina Ibrahim uko YouTube honoma e hoso aye se Josephine Ofe enso e wo YouTube wo Owuso Linda e wo YouTube wo yes ba Facebook nso a Priscilla Aboaje enso e wo Facebook wo den ena Janet Benewa Ellen Flempong enso e wo ho Maami Eunice David Opong ena Kusi Beatrice enso ejina so Matilda Ajeman so ejina so Kofi Usu omunyina e wo so Obapa Abrafi omunyina e wo so mo share link no yes mo like page mo share link no na mo mfa ade aye fan say mo de ben comments no so mo mfa megum no mo like so hallelujah amen and Nyankopɔn boy and osofo nipa brabo no e ya akwantuo yes sir senia nipa brabo ni nyina e ya akwantuo enti ena sebi odehye panyi bi wu a yese onwuye na watu kwan okwekura wakoka nana no ho enti no
wakɔ baabi Baby. na abrabɔ no a yɛkɔ no nyinaa mu nsɛm no ɛdɔɔso na abrabɔ no te sɛ obi a wotu kwan baabi wɔ hɔ a wobɛduru kwan mo a motatu kwan mo a mofa kwan mo nante anaasɛ ɔde ka baabi wɔ kɔ a woduru hɔ a ɛyɛ kama baabi so woduru a kwan no nyɛ gye sɛ wotoo bo ase woantoo bo ase a ɔsɔfoɔ wobɛwu nti mo a motwi ka na ɛtɔ da baabi wɔ hɔ a yɛse ɛkwan no achiachia enti road sign ne kyerɛ wo sɛ gye sɛ wokɔ bi a bɛyɛ 30 wokɔ bɛyɛ sɛ mo a motae kɔ baabi bi a yɛ mmepo mu te sɛ kwawu mu ne nnuama no mo a mokɔ lake road no kaa no yɛ wo a wode amamponku mu anso wokɔ speed a wobɛwu saa na honhom no nnuama no ɛteɛ nti wobɛhu sɛ ade a yɛfrɛ ne sɛ road signs nyinaa wɔ hɔ saa nso so na wiemhyɛn a ɛnam wiem no mbepɔ nyinaa wɔ so o mo tena ɛlupre mu meka ɛnyɛ yɛfrɛ ne sɛ domestic plane o ɔmo a mo tena international plane mu kɔ quantity over 16 hours in eduru baabi a plane sheki wɔ so The potholes yɛsi soro hɔ. oh yeah baby sa so penye ɔte your friends ɛdada so mo ne nnuama no enti saa na abrabɔ nyankopɔn bɔɔ no na mo wɔn kwan baabi wɔ hɔ a gye sɛ wotoo bo ase wɔntoo bo ase a wɔkana na wɔde nam o anso so wobɛnya problem Nice. enti ɛna mo a mo MC admo yɛ MC Arono mo yɛ adwuma nyankopɔn yɛ dɛ ɛnhyira mo pii enti nyankopɔn bɔ nipa no nyame yɛ ɔdɔ nyankopɔn enti nyankopɔn sɛ ɛnyɛ yɛ ne honam ɛne mogya ɛna anya Yes. nyame di ka kyerɛ yɛn ɛfiri sɛ ɔka kyerɛ sɛm na ɔsɛ there was war in heaven ɔsɛ ɔko ankasa si soro baabi bi a nyankopɔn wɔ no na bronsam ne n'abɔfoɔ ɛne onyankopɔn ne n'abɔfoɔ ɔtweaseɛ no ɛdi ɔko wɔ heaven baabi bi a nyankopɔn ɛteɛ wo a wohwɛ m wogye di sɛ nyame na ɔbɔɔ soro ne asase sɛ na onyankopɔn se asase wei na onyankopɔn ne 90 asoɔ ɛna ɔsoro yɛ onyankopɔn adwa hɔ na nyankopɔn teɛ ɔsɛ ɔko ba hɔ na ɔsɛ nyankopɔn abɔfoɔ tuo ɔtweaseɛ no so sa na borɔnsam ba asase wei so no number 1 bible sɛ ɔsoro onyankopɔn ɔsoro heaven hɔ no sɛ na onyankopɔn decoration ni hɔ abɔfoɔ ne nsoroma no yɛse ɛmu nkyekyɛmu 1/3 ɔtweaseɛ no twim bɛgu asase so Powerful. enti borɔnsam winni 1/3 of the angels ɛna ɔde ɔmo bae ɛna onyankopɔn ka sɛ ɔsorofoɔ nyinaa monya dan mo se na monni ahurusie na afei na nkwagyeɛ ne asomdwie ne ahotɔ aba ɔsoro na asase wei sofoɔ de monnue na montwa adwo ɛfiri sɛ borɔnsam aba mo nkyɛn na wafa abufuo Kɛseɛ. enti wonim deɛ nyankopɔn yɛ maa ne ma nyankopɔn de daeɛ ka ne ma ho Okay. sɛ bibibɔ ne bɛto a nyame pɛ sɛ wohu enti yɛmmerɛ no kɔpi nti bɛdwane kakra enti wokan Job chapter 33 a ɔsɔfo bɛka me from verse 14 to 18 ɛbɛkɔ ntɛm yɛwie pɛ na yɛkan Numbers chapter 12 verse 6 nso onyankopɔn kasa prɛko ɛne deɛ tia mprenu nso onipa anwene ho daeɛ mu anadwo ade hunu mu na hɔ ato nipa so mu ɛmpa so naeɛ mu emu na obi onipa so na wɔsɔ na atenatena ano so ɔbɛsane onipa firi ne yɛyɛ ho na wɔyi ahantan ahinta onipa na wɔatwe ne kra afiri amena mu na ne nkwa nso antɔ afena ano. hallelujah Amen. Job chapter 2 verse 28 yɛgye nneɛma bebree aso nneɛma bi wɔ hɔ nipa emu biom nipa mfa daeɛ nyɛ adwuma biom nipa so daeɛ koraa na ɔfa no normal ɛno ne yadeɛ ne ɔhaw a ɛto nipa enti efiri saa bere kosi sa afi bɛkɔ awieyɛ mo mu bebree bibi besi a nyame bɛda na de akyerɛ aso so mfa ɔso nipa daeɛ aso nipa anwene ho sɛ ɔde bɛyi wo afiri fidie bi a ɛwɔ w'anim amane bi a ɛbɛ abɛto aso nipa anwene ho Job 2:28 Joel 2:20. Joel 2:28 Joel Joel ngoma timienu chichemu ɛyɛ aduonu ɛnwɔtwe no
na ye achi no mehwie me honhom agu honam nyina so na mo mabani ne mo mama ahyenkom na mo mpanifo asoso daye na mo mlante nso ahu ani so ade enti nipa jenkom hye na Nyankopon kan Matthew chapter 24 samere no bekwa wiye a nioma bedi adanse se wiase kwa wiye no enini o se oman be so de oman so asase be woso we be sisi we nso so ka end time prophecies no se daya hodo ni nioma ba be si wo wanim nyina nyame be da na di a kire hallelujah amen aso na wa ho hwe me a wotie me ya ho de daye eye adwuma ene kwaya bronsam afa so a ene nipa bebre aya yarefo gu dan mu a ene okko yade na enku nyina nyame so dayan so wamfa nya adwuma osofo ye wo yade bi wo e ba so ye fe ne se ose ye yade ene ye wo eka yade ene ye wo abusua yade obo wo hwe me a wotie me yare bi edi abusua ni nyina nya twa bi nan na abusua ni nyina bi ani frafra enti obi hwe me abusua no ebi ani frafra bi hyehyɛ dam bi ani eye busua yade enti even medical doctors kura gisa anya manetum into ko hospital ye bisa the history about the family background That's right. efa yade Yes. Nyankopon so ni mi papma daye aso ni pa nwono tete ni sikafo bebre so daye osofo wa o sika o ni sika cha ohene na Nebukadnezar wa hini akro a enkro cha ohene na Nebukadnezar oye ohene a odi amantam eso na hini akro ti se ye na na osa tutu na na okwan so onana no so ma o yakọ se ene asanteman den ene dakoto mojem hallelujah na na fa Nyankopon fa ye na na ensie boko hallelujah it is sana na hinietie bon say on the 14th to say 18th obi o timi nya eyiye from 2nd September 2nd to 18th on timi nya eyiye wa santema we na kire tumi sana hene Nebukadnezar na tumi kuno setie ya sand ya basa on the 18th no obi anantem opia bonti na uhie bibibia eyewa wasa obi ana ntem hallelujah me say sada de oh sebi abodanfo nyina panyimfo anim obi empie dia na me pesa me ka kire sa oheni kura so daye no osofo o se daye no me humete wasa me nyo obi ma ne kire mu enye bibibia ene obi ya so da na wa kire ne daye ase ose adom akyedie no ebi die ye daye so ose mehwie adom na gu obi die ye daye so wo die ne die daye oso ye kire se obedade aboa ose ye ba ne so oyo hene awo sika otu wa himfia so ose ye ba so ohene Abimelek so daye je se yade ekoso wo fie ho ne nyina kire se oh obi abefio oh wasera oba oso no ba kokko abefio no ninti en ohaw aba ohene Abimelek oso enu nti na mema wo fie onyina mema ni nyina awu amanfo nyina yare wo fie na mu nyina mu ba bewu ohene ene tiye no ofre na tran konwa nyina efre hwan Abraham enu omu ye meeting da ye be na oso a wafa no normal according to Genesis chapter 20 asem na make on ye ko Genesis chapter 40 a osofo prisoners na aso daye ade chi no mu nyina ye basa daye na anya omo de obi hwem se won sa oye mo hyehyew otu wa se de wako wie bibi dia na ekasa kirew uhunim kasa kirew se bibi pese to anso so afa no normal Genesis chapter 40 obi die kire se 3 days you will die na sape obi so die kire se 3 days obenya promotion enti our dreams are not the same. God bless you. My dreams is different from yours. enti enhwe wo dan no kire se e de
kaya de bi brew e de owo ya de bi brew anso so no wafa no normal ena me pese me kire da ye be se 15 bia se ma hwefo na ye bompai ena no kwa na ene Awurade nam ne dom so pese me di ahwefo enka wa wo hwemi a wo tie me ye wo yade ye sunsum yade be bo wa ye wo da ye a wo beso dan na wo num aduro wo daim okay wo beso dan na ye wo pane wo beso dan no na hospital kase wo beso dan ase ya admit to hospital wo beso dan na obi abotuo wo beso dan obi de buo bi abotim obi de bibi abo die bi abo je say ye to yade ama ena dodo na wo beso dan na obi faw obi no da o daim obeso dae na udidi to aso je say hona me ne yade bi e ba wo so wan hwe ho anto ho na mo problem beto ne ye omo nyamboja mu yade dodo na obete se ne ye wono pa ne wo daim obi hwe mo bi tim osofo se problem beto a dae a wota so ni obeso dae na ye pam obeso dae na nsuo eyiri afaw obeso dae na emwa ebiti se nkrane ebiti se intatia efro ebiti se ye fretemans efro mo se nkora enkanka obeso dae na ayete se awowo ugugu awowo mo wowo pese kawo awowo bebere just oya oni o how be better wan ye obeso dae na owo su kasie bi so obi so a na onam twen bi so twen no it is a narrow road wo no nam kwaye brutum onam isu togu no so onam atechem fan ogro ho problem kese o how ba so obi hwem obi tie me obeso dae onioma bese onioma bekọ akira obeso dae bia osofo o formal places efie baby a watrampa watuo os kura dademu ento wa buruchi obeso dae na Ghana o wonkran obeso dae na o mo village o Kumasi obeso dae na o mo village o Sunyane o Takwa o he obeso dae na o mu nchi bi o baby kura obeso dae o be wo no na hokura na hokura gu aye kuru dada obeso dae na otwere exam so ntimi ntworo obeso dae na o hye suku atade obeso dae ne nanfofo ntetefo no ne omudia obo okura ne nanfofo hu omukura bebere kura hu aso da hu omo no ne omotewo ebusuafo bi omo wuo no se hu yeso onuema ba be sei niema be ko akire obi hwem obi tie me osofo ade a ese hu se failure obo say promise and fail ni sa nuema na ewo meso so dae na onenam sebi ya ne so ya o dae bi osofo so na wanya ho adwuma wo ba bewu bi obeso dae na ya deda obeso dae na wo de wani a kire emusie ya wo kono nko na wo kọ ana obeso dae na wa hya yefura atade fufuo na wo kọ baby wo kono nimu nko na wo kọ obeso dae na o te ka mu bo akra nko tika no kwa enyurda okay kasa se kwan be na yitu asofo ye nyuruda enti so sa daye no na wampenwa asem anya wo bo se sadly na problem abeto enti Nyankopon ma wo hu sane a o tu kwan a omo ye kwan no mo kire se ba bia o kọ no narrow road bridge bi wo ho enti bo okra no mo de nipa konkrowa ayese abeto se wanhwe hu yiye wo ho ayuda sa na nyame de ye danger ahead nipa nwene ho de bi ni Bible no na aka wo Job 30 o se nipa nwene ho ne panti ase etena nwumere efe samre kosi December osofo beso dae na eyi ni tinyina wo dae mu no de di agoro obeso dae na ne sinyina tutu no de di agoro na wosere obeso dae na ne nsamafo na edi nkomo obi owo obo kroso dae na ne nsamafo na edi die nyina ko ni chi no de di agoro dai bo oso wo se hwe osofo anyame nsa wo no so no obon paima dai bo oso wo se wo ya akonkyere ense se wo didi dabi
Mark chapter 9 verse 20 na oseni omadi bi ho na de banji modedie ene mpaebo ene modedie so ye afiri nyame fie enti na me ba se ahwefo na tiefo nsemo na me de brem ye de mre na ye adwuma ho ha tie na ye bebo mpae afadaye ahodo aye soso a enye a ye nye den yenka obo obeso dae na preti kutano ahwe kutano na ji abofom na abo both mu se dua kese ni ebu ato fom yesa asem kese e ba beto beso daye na police fo achew na e de handcuff agu enya ba ya mane na obe sunsumo okay obeso daye na bodam ni pam bodam ni yeden eduwechi just say ye sunsumo sun nho den amon udi agro ade a wo pe ba beto ya me shira amen no nyo kese wo yesu demo amen Amen. God bless you. and ye bon pa ye be 10 minutes obo adaye no kra emfa ho fa oba ho efa ukru efa oyire ho obi hwem obi tie me obeso daye bi adwuma na wo ye no so for oye banker obeso daye no office wo ye adwuma banking hall kire se wan hwe ye kai ba beto wo so no mo a mo ye adwuma mo beso daye adwuma na wo ye no enu na oye adwo bi a central market obeso daye no to ade ye topa wo adwuma na ye dan no no wa hwe o sika nyia ba be hye e be kakra nto bi So boss na ni ajo praise God. Hallelujah. Amafo bebranya victim enanya se ye time na so na say me bie line na tum se omo so sa daye na omo nuama nyina se ya Ni peni abere wa tu. Yes. aso fo bo a oso daye na ya bere oba oba so daye na enkura di wechi Che. Asofo nyina so na eboni o. ya men shra hwefo na etiefo pi ena ye be break out daye bone bia ye so de gira ona so bebe bi o hwemi a wotie mi bia ena nyame asem aba bible say ye gitumu a ebe ye adwuma ya mpreso a enya adwuma kasa urade yesu ena wasem aba mani aba me ho so enwumre ya anope ya da ye boni bi a me so menyintum ye fa me ma ho ye fa me nyuma ho ye fa me busia ho ye fa me kristo som ho ye fa me shabra ho ye fa me sikasem ho ye fa me pomoden ho ena menyintum me break it out say ya break it out wo yeso demo be one number break out in the name of Jesus Any evil drink, any setback, failure, sickness, break out. Oh, in the name of Jesus Christ. Yet, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. In the name of Jesus.
More Facebook ni nyina mon type I break out more Facebook no so nyina mon type network no ha dwere kakra so no mon type prayer number 2 osofo nipa bebra anya victim obo ni sika sama ye basa na dwuma guo nyina ye da ye bone oso na ware egu ye nyoma papa free na brabom ye da ye ene kasa urade yesu ade biara enam da ye sonso edi minya asei edi mi menya mapomodin mawade makwentosem misikasem mikisosom saade no ene mi tu ase mi se no o yesu demo I break out open your mouth and pray Jesus Christ. Shout I break out 3 times. I break out. We go for the last prayer. The last prayer for the day. For once you say TV no so and also radio no so baby on share your free bia. Oh documents be a fago so obi bi yare fa ne photo to ho. Sa na o hwehwe bibi say ya email o fa phone no to so. O CV o passport mo program mo process mo nuama bia mo fa passport ni nyina Google TV no so ne nuama. O bibi o hwe serious. O bo bibi ho pae fato so Victoria Yankopon Shira o type na na Jesua o break out Yankopon Shira mo e bom pae twato akomaso ade mpae obi a wa akomaso ade obi wa na akomaso ade nwumre nyina ne se yare bi ha no e ha ne banyame e de ayaresa no ba ofi o Psalm 120 my God Psalm 107 verse 20 Psalm 107 verse 20 Nyankopon so suma na asem kosa yare enti me wo he nyina ene me hyesa ayaresa be free ju ayaresa wo fi ho na me fa ne sankan obo a efri eda dwada osofo aton ayento o kire ne ade chen beto Amen. ene obi ane na koma so ade obi na koma so ade ye ne ba obo na koma so ade ya wo ye funde ene kra ye ne se de atom kra ba besei obi akoma so ade na ware obi akoma so ade nyoma bi hye no so ontime nyai osofo no ane ne ho da obese oja o master beti obi hwem obi tie me de odi onipedua ne ye ne enye wawura dubone mo obese ojan ade bi hye no so ene o ka che Awurade se sa o pai mu ka obejo ka se Awurade Yesu o se yemfa ya hawo ene ya mane emra wanim ento so efise wo na wo beye hawo nie amane nie Awurade ye mame so media ne ye mame se ya enya wo twena bie wade na bompa bi agebe a wako ho ya de wo hia bi ka se Matthew chapter 7 verse number 7 be one na bompa o si ye mi so o si ye nso o si ye mobo promo bi rawo bi show Awurade ye be one na bompa o pray am pray in the name of
Jesus. Jesus Christ. ɛnɛ obi a wohwɛ me a wotie me My God. adeɛ bi ɛda w'akoma so Jesus. ɛnɛ awurade mfa ndom Amen. awurade mfa ndom Amen. awurade mfa ndom Amen. obi wosu sesei a Jesus. wosu no ba awieɛ Amen. wosu no ba awieɛ Amen. wosu no dane adanseɛ Amen. obi hwɛ me obi tie me yadeɛ bɛtena wo so ayaresa no awura wo dan mu sesei a Amen. be healed Amen. obi twɛn bibi watwɛn ya sesei ɛyɛ wo sɛ enye ye biom efiri ne year could be expected not less than 44 hours 24 hours erade de domo 2 days 1 day usaka erade fan domo erade fan domo erade fan domo erade fan domo e bom paye ma obi bi o hwem wakoma so ade me frɛ ba ma ya me fan ba to yem me frɛ djuma ma me frɛ dance ma me frɛ yare sama wo yeso demo amen bom paye go nsuo no so nyame tumi mbonwura nsuo no mo nsuo no na ne nsankyerɛne nsuo ɛna ne ayaresa nsuo ɛna ne miracle water deɛ ɔde nsuo bɛyɛ biara adanseɛ mmara mɛfrɛ adanseɛ egu o documents no so nyame favor ntɔ so nyame grace ntɔ so wɔ yesu demo amen yɛbrɛ no aso yɛfrɛ fidie so mɛde 1 hour ɛsi hɔ 10 to 11 numbers na gu screen no so ebia waso so da ye bone o fra nya afa na obekire da ye no mu enya sa nipa fra pa o fra ya o se maso da ye bone efise ma kire mu nti mo mpa ma me na obebɔ mpa ye betwam ye be sign no numbers 3 no de dika ne de to so me ni nyina eya WhatsApp number sa nso so na obetime the voice note afa ho numbers ne dika ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number twato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 10 to 11 of Freya ye benye ye sore so ye ofra me no bebɔ mpae nyame nhira opi man you afidie no mfre SOMPA TV ne SOMPA radio ye free ha asofo foforo de ye chi a omo so di nyamsem ne mpae bɔ no ba tie wo na obeye nhira yesu ama ɔkyena same time 9 to 10 ye be hia bye bye. David da awurade tumi ade nyinaa yɛ siesie wo nipa dua ne wo krae na kwahosan ɛne nkanko ɛbɛyɛ wo dua behyia ɔdomtumi a awurade asra no minister Jojo ahen na wɔmfa dom ɛne di abaaba na awurade mmie wɔ soro ɛnto yɛn so onyankopɔn diifoɔ ɔsɔfopɔn bishop Albert sakikɔpɔn na mu awurade bɛsa de na yɛ n'adwuma sɛdeɛ ɔde na yɛ adwuma ɛfiri tete no bɛka yɛn ho ɛwɔ atwoma kɔfoɔ dua CEDAR worship center Mount Sinai Hospital